Jesus, oh yeah, that day took me up to the answer. Oh no, I didn't hear any answers. I know we don't answer so Jesus. Yeah, that's we are the deep of gratis to one. Yeah, but I didn't hear any answers. Jesus, we don't answer so sorry. Yeah, that's it's here now. So we can go home. It's here now. What you say? Jesus, when you pray, Emma, so we can go home. I don't even know so we can go home. It's me, man. What you say? When you so we can go home. It's me, man. What you say? I don't even know so we can go home. I don't know what you say.
I worship you, my God. I give you glory. You deserve my worship. I worship you, Lord. Oh, my Lord, you deserve our worship. We praise your name, Lord. Oh, we praise your name, Lord. Lord of might, mighty man in battle, mighty man in warrior. Lord, we worship you. Oh, what does Marina? Jesus, we are ready. We are ready. Get our sin. Get our sin. Jesus. Man is so. And you play, yes, Lord. Man is so. The project you play. Yes, Lord. Oh, you know. Woman is so. Yes, oh, you need it. Oh, you need it. And then you may have to say, woman is so. Yes, you don't want to tell you, woman. The man is so. Yes, oh, you know.
Amen and amen. Hallelujah. Amen. Sister Comfort. After odophobia wutie yen so Awurade nya okese. Amen. Enanu Yohanika said odi machi ba no mensempo sen kama sane ne mpaboa so homa. Na odi Yesu Kristo hu adanse. Na enade onyame akoa bi o betenene. Ebi enene first time a o hwe Sompa TV Yesida hour. Ana wutie Sompa FM Yesida hour ana Facebook odofo nyame akoa bi wadam ha. Nyame difo bi wa ha. Wo ye bishop nanso Awurade Nyankopon adom ahodo ene ode adom no wo ye kyerɛkyerɛfo wo ye komhyeni wo ye odifo ohunade da bia ya meka se onye odifo a se abefo menka ne sa na ti ase esanse na mrante oso ha no oso ha adom akyɛde no kra enye efu emponso odidi kɛse na yɛdɛ ato no so nanso papa yi Awurade adom atena no so no ma no ho kwan ama adom na ye adwuma meka se ye bubu mfie mu amfinhia duonu num nie wagina ne naso ye adwuma na bepem ne ene papa yi wakasa mpanifo ne tie no na no police inspector baako wose osofo na oba afidie no so a na ba bia wo so no hallelujah ena se ampa waka asam ampa na enne ubehu de Awurade basa etime ye wo de ye kom na tie nanum asem na tie de Awurade de ama no ehintasam Awurade de adua ni mo na yabeko ya papa nchen ni ama na kwaba ewa afidie so Bishop Abesaki Kwapon ye kwaso ye mo akwaba Bishop asafo meji weso eburo. God bless you papa. Na weekends. That's right. Nyankopon aboye nyina ho ban ama na woche no akwaporo abeto ye. Hallelujah. Amen. Mayemfa akwenya nso na ya nchia Sida hour. Etiefo ni Sida hour ahwefo. Yes. Enegi samsa ya ba fidi kese so ni papi ena wo se wo mbre na wadaje etie na omone ye bompae na sofo adanse ahodo a amofo se ne ba no nyame ye nyame sanity we eno na meka che oye ya ho hia mu boafo. That's right. Enti wo hwam ya wo tie me Awurade ebeboa wo. Amen. Emfa ho abrabo mu ba bi akodu bi Awurade beboa wo. Amen. Mame sanfa sa kwenya so na obi bia ya wo tie Sompa TV na otie Sompa Facebook no na osanhwe Sompa TV no Yehowa Nyankopon onhyira. Amen. Won so a one yesom e wo Facebook no so ye mamu nyina akwaba. Amen. Na sabre die eye Sida awabre ni enti edu sabre a obefa wo fon na wafra wabusuani bi wafra wo nua bi wafra wadamfo ne se Sida wa team no nyina bedu na enel te se na worship na si twa gu nyame honhom adi dwumadie na chi. That's right. Edu sabre ya eya mesefa inso TV na so o documents bi a faguso o CV bi yes o baby abronsa mo fa no numum fa ne photo to so obusuani bi onua bi a yare kese ato no so a enkofa to so na mmada osom no koso nyame asem ne mpaebo no koso na Nyankopon tumi Nyankopon aho esa eniji sem ne se Onyankopon ewo enidaso ema onipa bia enidaso asa. Amen. Ose de eye ne se asai enye ye biom no eno no Nyankopon fa e de hye ne de kronkron na nibunyam. Sabre yenko Facebook no so na omo so omo ne yesom no ye ma wo nyina kwaba wo Facebook no so
na ene yebedi adanse so ofia enti enche yebebie 34 na tum na yebe sida awaso bi ono ye bompa ye ewo TV so odi nsuo si so ebia obabi o documents ewrade aye yebema okwan ofra no wabomoden ase walowa o radio set na se o TV set no se ne be ya o kasa obeti na ono so ahye ne nkura se nyame dada na Abraham nyankopon Isaac nyankopon sida awa nyankopon sa nyankopon kura na ogusu a oye dwuma. That's right. Ya ma ma kwa ba ansa ne ya to aso Bishop o mani gina afidie no so den intent afidie no so Dankwa Bright was so Ruth Asmani was so Pronk enso was so Tony Amponsa Michelle ono so was so Bismarck was so Ochre Gladys was so upon David was so Oscar enso was so Nanaya osi UK enwo Patience Sempale ono so UK ena efe so yawo Matilda Ajimai enso ejina so ozafo to aso mami Philomena Dia was so Solomon King was so Sefa Jennifer enso was so Abna Safoa was so Edwin Obendi Ewu was so Nana Jesiwa was so Sanso na eye Abna Safoa onso was so Aisha Dauda enso was so Sabre dia mon share Momodia se mon share link no ewo o platform bi o so na manfo nhwe bi hallelujah amen na edu sabre ya de ye nyina ne se ka ofa o twere dua no na nka wafa onwoma no that's right na wa ye krado ye wura nyame asenu mu a na wo so o twere nuama egu ho na etimi aboa bosomi bia no ewo nsemfo a efa na wo che ho asem na ye ba fidie so de sida awa medebro nyina ne se ehemfa na ye gya no mo nyankopon no wo ye nyankopon na wa hye ye boss orempao ye no renyaw ye no nyankopon no hemfa no wo sani ewuwo no aba no enanipa ewu dodo 2025 nipa ewu dodo 2025 accident na sisi dodo na bosomi a ye ba be wure mu September October November baba no so yenim se edurusu a nipa wu na nyankopon na wa hye ye boss ye na mojamu asano kan na Isaiah ngoma no oso ne ye ne wo ho ye twa esubonten a okan ye ho de wa hye ye boss orempao yen orenyawo ye ne nyankopon na fa him my God. And no na me ba fidie so amese yen kwotete atempon no Yes. de ye na janom fast wa onya home e de ma won kra de ne ye janom yo ya nyame timi pipe kokomo mo fast as prada das de ne ye janom ya nyame to mana mo mu di ni mfinhia pol aduanan de na mo ye de na David mu yo ya nyame na kasa emunimu na kunkum abo efre soro se emekum David atamfo atwere sam ne se wona nyankopon de kunkum abo kum won David ntokwa wokon omo doso che wona etuo ne se kan mu won kranta na kyere se onyame wadi ama ye gyanom wagira won achi wagina chi papa wako ama won ebi abobo mmerwa ne nkokra ne da so asa Erade mo wo ye amen ekse nyame tumi ne na ho ne adenti na ya bra so onyankopon timi nye bi emaye eno na bosom we nyina ya fa twerɛsɛm mo a nsɛm a yɛgyina so nyina ne sɛ onyame na yɛ som no onyankopɔn ne suban ene na bufu na otwe mie na atwam nyina yɛ ka onyankopɔn bufuo ho sɛm wɔna nyame bufu wɔn na yɛtuufo sɛ bɔmɔden sɛ ode nyankopɔn asɛm bɛnante na onyankopɔn bufu hyewa ama wo so bisa wɔna nyame bufu hyewa ba wɔn so nyina onyame ɔka ne ho ntam sɛ obɛhyira wɔn ɔbɛbɔ wɔn ho ban no nyame yi banbɔ no firi hɔ nyame yi nhyira no firi hɔ na ɔhaw ne amaneɛ ɛna ɛbɛto wɔn na wɔtwe nyinaa baabi a yɛduru ɛyɛ onyankopɔn na oyɛ onyankopɔn a ɔyɛ yɛ boafoɔ onyankopɔn a ɔyɛ ɔdɔ nyankopɔn onyankopɔn a ɔdom nipa
enti wo hwɛ me a wotie me onyankopɔn boa nipa na ɛno na ɛnora yɛka ho asɛm ɛfiri anaa no yɛkyerɛ kwan nyankopɔn da ne dɔ a ɔde dɔ kwan nyankopɔn si dɔ yɛn ɛmra yɛda so mpo yɛ nipɔyɛfoɔ nyankopɔn da ne dɔ soronko adi kyerɛ yɛn na nneɛma bebree wɔ yɛ nyame hwehwɛ wɔ yɛn nkyɛn wɔse adanseɛ na adanseɛ wɔ yɛn no mu ɛnto kan Revelation chapter 12 verse 11 na wɔse yɛn nam ogwama no mogya ɛne nipa ma adanseɛ no so ɛna yɛdi ɔtweaseɛ no so nkunim hallelujah na kyerɛ sɛ onyankopɔn adanseɛ yɛ ɔno nyankopɔn no akodeɛ baako na sɛ wɔkan Luke chapter 17 from verse 11 to 19 the Bible say nipa mako du ɔmo yɛ ɔkwatafoɔ Yesu ɛsa wɔn yadeɛ no baako kɔɛ na ɔkɔɛ ɔkɔbu nkotodwe ɛde n'anim abutu fam wɔ Yesu n'ase dana so sɛ nyɛ wɔawurade Yesu Kristo a kame akwata yi kakame hɔ na Bible say Yesu bisas ɛyɛ du na mesa mo yadeɛ na enkoro na aka no ɔmo wɔ hefa yɛdi adanse sɛ onyankopɔn hia nipa yadanse na wotimi akɔsoa ayɛ bi amai na ahyɛ afoforo nkwan ahyɛ afoforo de bɛn nkran na nipa so waba mabuo no wanya awurade mu ani dasoɔ sɛ nyankopɔn da so ɛyɛ n'adwuma ɛno nti na sida awa wa wonya akwanya te sɛ ɔkyerɛ memene dɛn ɔkyerɛ memene da ɔkyerɛ memene da afira no pa no nsia ne fa yɛbɛyi adanseɛ pii ama wahwɛ Bible na kasa na yɛkenka ne nyina yɛ adanseɛ o bebree nim sɛ Bible no ɛyɛ adanseɛ ɛnti wo kenkan a na akyekye wo werɛ sɛ nyankopɔn so bɛyɛ ɛnti ɔkyena wo a wobɛnya akwanya na ɛyɛ ahwɛ na kyerɛ sɛ wo deɛ no a ɛyɛ wo sɛ ɛnyɛ yie biom no ɛbɛyɛ yie ɔba na ofiri sɛ baabi a wɔaduru no deɛ ɔntimi ma nkwam biom ɔntimi ma nipa mu biom no onyankopɔn gu so a ɔyɛ ma amanfoɔ ɛnɛ fiada sɛnyɛ nyankopɔn sɛ yɛ adwuma ɛwɔ asɔre dɛm na no ɔden adanseɛ bɛba no ɛnɛ na mebɔ mo nka yɛ sɛ obi wa ne wura fi every first Friday of every month they are watching night no ɛnɛ na watching night chilenche no my God watching night gamanche ɛba so victory all night ɛnya asɛm ketewa enti mebɔ nka yɛ sɛ boaboa ho ɛna announcement kɛse a ɛda hɔ ne sɛ okan Yakubu ngomana that's right James chapter 5 from verse 14 that's right from verse 13 kono se mumu bi wa huna mane mane nya den emo mpae mumu bi bu atɔ ne yem ma onto ayeye nwom ɔse mumu bi yare yemfra safo no mu mpanyimfo na mo bɛbɔ ne tiri so mpae na wɔnsra no ho awurade din mu na gidie mpaye ebe sani pakro yade na se empo wa yamfomso bimpo a nyame e de beche no na cha se emfomso di ohaw bawo aso ye bom mpaye na ye sra ho yade ni nti obi hwe me obo yade a wo yare e emfomso yade enti wo kan John chapter 5 yesu sa nipa ne yade no dia asa no ka ose kɔ na men kɔ ye bɔ ne biom na de eche wei amauso na just ono ne yadue no bɔne bi na yɛde ɛde brɛ no sɛna yɛsua nyame asɛm wɔ fie ha a mema wo hu sɛ nyankopɔn de nipa fom so kyɛ no anso so na akatua ne deɛ nyame mfa nkyɛ enti akatua no ebi yɛ yade ebi yɛ owuo ebi yɛ dwumasɛyɛ ebi yɛ amanneɛ enti ɔso wayɛ bɔne bi mpo ɔde bɛkyɛ no na sɛnea nyankopɔn se yɛ adwuma ɔsɔfo yɛba ma nyame ma nyinaa ho ɛnyɛ asɔre nti na ɛnyɛ doctorate enti mo a mohwɛ adanseɛ na no Monday na mame bi di adanseɛ ɔsɛ odi m'akyi na ne ba hyɛ n'akyi wayɛ ababa wɔaguna gyina hɔ ɛnɛ abusua no nyinaa ɔne ne ma 6 ɔmo nyinaa kɔpie US ɔsɛ menya asɔre sɛ ɔmɔkɔ ma so ne kurunkura anyɛ sunsum nneɔma di nanso mehu biribi a meka kyerɛ sɛ kɔbɔ no ama ne gyina ma no kanya meti aka bɛma no afirim nyame fa me so gye no ɛnɛ mu nyinaa
akɔpɛ US abrabɔ mu bɛyɛ den awurade kasa kyerɛ sɛ menka nkyɛn ne sɛ wɔnyɛ akwantu na akwantu mu na awurade de bɛhome ɛbɛgye ɔmo ne nyina wɔka na no enti ɔse onni adanseɛ no wɔ phone so ɔtwa plenty wabɛdi adanse ɔsan kɔ state ɛnɛ me ba bɛbie 30 Monday mo a moyɛ sit down ahwɛfoɔ nyina nkanka mo a moyare serious bɔ mmɔden no pɛ anointing ɔyɛ baako tɔ na fidie so yɛ mma kwama yɛ mbobɔ anso so momfa nkyɛ menya sɛ obi ba akɔtɔ bibi wɔ store bi mu a wahwɛ ɔde ba bɛgyina mu nneɛma ɛyɛ either sɛ ɔtɔ Borges olive oil anaasɛ Bear olive oil anaasɛ Sabroso olive oil saa mmiɛnsa nyina wobɛtumi ayɛ dɛn atɔ bi na yɛ baako pɛ na yɛtɔ ɛnyɛ kɛseɛ bi wobɔ baakɔ daabi tɔ baako na mɛgyina fidi kɛseɛ yi so Monday nyame de adom ya asoma nyame ayaresa tumi awurade ahoɔden ɛbaa bɛbo awuram last month me bompa ya gu nkyene so na hwɛ adanse amanfo di efa ho gyina nyame asɛm so wɔ Matthew chapter 5 verse 30 ɔse yɛne asase so nkyene bebere frɛ me sɛ ɔmo anya bi Monday no wobɛtumi de bi aka ho ama bompa ya aka na adanse no gu so a baabi a ɔhwɛ me firi bia wobɛtumi afrɛ wo ba bi ukun bi oyiri bi wadanfo bi so nya bi na nyame difoɔ no nyankopɔn adom no sɛ ɔmmra eweye bere mu na nyame mfa no so manya pomode na fa som nyankopɔn ene enumere ye basa ne ambulance esi susu ene fie da ye yini pa bebre osofo na ye mochirman information ya mochirman fo nyina ene o mudwa na ba ɔsɛ atawo yɛ mochirman wɔ sɛ yara wasɛm na ɔka yɛ ne deba ene atamo mochirman me chia o me ma ojo ene fie da o madwuma ba o ya yifunu sɛ egu wo sɛ ya wokɔ awere wosɛm ɛkyerɛ wo nipa wɔ wieyɛ unnua na ɛkɔ no unnua na ɛkɔ no wo nso so wobɛtumi ayɛ dɛn akɔ unnua na ɔkɔ wagya ne sika na japadeɛ ne manyina wagya obiaa hɔ hallelujah saa mmerɛ mi bie yɛ 34 no atom ɛnɛ technicians no bɛboa yɛn na ɛnɛ fa wadanse bra mesoro de awurade ayɛ wei nya mpaebɔ na mebɔ ama ma bonte ne ye ofrɛ na obisa sɛ mo mpae ma meyi wafiri so yɛ power mɛsɛ yɛ bie line atum ye wei adanse wi adanse na wo so wo haw no wo so bɛfrɛ na me no wabɔ mpae na saa bra yi de ɛyɛ adanse ansa no betie nyame asɛm no yɛ adanse obo ha ofrɛ na wa ntimi mama obetimi asɛn no voice note every say line no so yɛ hye ento ofrɛ o send voice note so pa mebo ama ento hwɛ lines no de dikan ne de to so mie na say WhatsApp ento fra na ntimi wura ma so yɛ hye ɛdɔm so sabre technician menim sa akoba na say akoba fa studio lines no to so na yi ya lines no free so na sabre idie obetimi afa line dika de to so mie no nyina yɛ WhatsApp obetimi de we yato na sabre de studio lines 2 no nko na yɛ frɛ na ode wa dance apa number no yɛ 0551 931 0551 931 and 0548 931 na obi abaso ma memfa no praise God Sumpa FM. Praise God. When Chimi anyina so. Onso be Chimi abaso technicians no chinchim no year amaye. Also obetimi abaso 0551 931 0548 931 also obetimi abaso aswaye she praise the Lord when Chimi anyina so some voice note na aba no ma yentie praise God Yenina yetie yentie praise God hallelujah o voice no ewe kire
Ewe kete. Praise God. Hello papa, odini baby okasa free. Pacho me kasa free akwa Atebubu no east. Atebubu. Ahwafo tie wo, die na Awurade aye. Also bibiri iseni tebi. Nyunya ba pray amen ampo. Omuko twa scan after the name in say kidney na mom last minute no doctors no crowd na mwanwa. Nsu na we shira so twembia mehwe. No di nsu na akoma nuanu na wa mom. Na mom be dey na betu ani me me de hime. Me hina abedi akire zongo hina abedi akire. Na mom nsem bebre na da me kai se me sendu. Ane ya bedi ho djuma. Ya bedi ho djuma. Mate eno de ya bedi ho djuma enti no me frɛ fidie no so asan frɛ me na metie ana send no voice note ma me ya be ka wo mpa bom enkunumdi anso dwe beba Nyankopɔn hyira wo pii. Praise God. Praise God. But praise God. Hallelujah. Odini baby okasa free. Say all the nyabotre ye beba announcement no eso intimate abere de ye fa dance Nyankopɔn hyira. Praise God. Good man, good evening. Good evening. Odini baby okasa free. Sumpa FM. Aya Kevin, aya Mama Diana yi lines na free. Aya Sida lines you free a screen and your for fresh lines no. Obed. Mama Diana you win free MCR. Money ye no messin free screen and your for fresh line no. Praise God. Praise God. Yente wonka ye yentie voice note ahodo na dance e koso. Papa mi so efre mi Boachi Freddy Boachi mi wo Italy na mintimi na for the past 3 years mi numadu ansa na bata by ye enchino akwanchire no sisi masati ya mi numadu but na ne back kakra se mitimi da be 2 hours 3 hours obra me numadu no gusu sami ho yare. Praise the Lord, Papa. Epacho nyamishra na onye okesie na sem nyina ne sedana na dwuna ne ye odu no na me yare papa na me mfinyi na pimpan ene se papa me sondaye yedi kana kraman akame kama hodu mi eni be 3 days na masanso daye se me ko ba bi na bodami ne ahia me bodami ne na kama hwefom bibi yem se me moji se di me kan di se de to aso me ensampe no jemi na me so dwane ye papa me sondaye na se emi operation etimi sunda ya na meti baby pasa chese bi wa metimi frɛ bi posa me hu baby ameko timeti wonka awosum TV no anadwono na mefu nyina yigire mefu yigire amentimi hu me fitia no pa no sa me nim sa de chia me ko hospital akɔhwɛ ne asi abraha pa me yewodu ma wo bɔ mpa ye ma me no abechi ye bisi semeti hei nti ehwe wo me yefunu bi no nsuo ni wieye de bi fifa me mfene so no e kukura se be se bi abo bia kusu me fi nyina yire ama ma ye tan ntimi hume ntimi chia me honto ho na tana dwuna meti no papa yakopon won hiraw na meba kofodua papa pacho mena frɛ o mlebi kanse me ho fami bibi atimi nan am kuru abeto me nan ne so ye ne hwe nye tinsuo na me di TV ni so na timi ye message ma am bo mpa ye ma me hye me nkura se me follow a me guso e follow na afoforo so kula ye dey e follow mo e kuru no awu we die ne ni padua ne se de na esi
honam ya meeting na agya me de nsuo ne CCTV ne so a na me de bia me akuro na me adom mo paibo a me de akiri kuro ni na wu honam ya me yene ni na agya bibia ya fai ma de me ho na na wu to kuro na beda na me ni na ti me twa asende mo na Monday na me aye Chewade nka mo no mo sra enye kese FM. Hello so for na me asumdue enka mo ni sida wasep chanta nyina na me asumdue enka ho tajo ya frame malam Hassan me kasa free Atebebu Amanti municipal ewa Akokwa na dance ami ba bedi ni se na ampa na menua ketwa yare kidney failure na yɛde no kɔ mampɔn na mo hyira nkyene ene nsuoso da bia da mehwɛ mo odo mi ekremoni na mo meji tumbia yɛde edi na me yɛ no so no ampa okotwa scan last minute no so kura doctors no mo se ɛyɛ mo wonders efise results na ba na nyɛ saa na ɛsɛsin ko mo hu no omo ahu no mo nim se results no ba kase na mo nya me ada wo na mo pa gonti bibia to ti amo mo kura mo se ɛyɛ mo wonwa se na ya omo hu results no na me ama hu se ampa nyankopɔn no ate ase na oji ni disuso dia ope bia otimi ya mamo timi da mo ase pa ni dia mo ya mame nyankopɔn Deni pacho group mo Sidi ada sidi kakana mpesa midi Shiva di mo last week mo ho na me bompa that was day no ena ye bompa wi na pa ka se obi a here dance di bia mo mpa en fa dance di ho ena me boy na me kuna pon ho ejime excavator mechanic upon ho ntifie onye ejime bia contract bia amba na me bompa sida wo nyame wade a wo ye ma fofo ni bi ma me nso papa ni Friday no fee ena obai no mama me contract bio na contract na ese membra ofan person mo ni me ye ejum member no mo ya ise na daddy ena ko ya oni dia fo bi ni ko ejum pa aye oba fi no sasunya second ko contract na ba bi emi ena okoba papa di empire e bono na o'clock no apeti mu yemi ikunya sa contract no papa ya dance di empire e bono de bia no na me ya wode e de mai de bia so praise God. Praise the Lord. Odin baby okasa frɛ woso dia na awurade ayama adanse na otie ni o sida our dance na no Asante Achima Gogo ahwefo native otie woso adanse If I chop papa me dey 2 weeks e jare after me dey tobo e bia me dey so and then yam and here show me now FM. Mana oyelo esu papa nyame nye wadu Amen. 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 And to sumpa sida awa. Mami for praise God. When to me anyana so also beti me abo awuram line so ayehye also beti me abo awuram. Praise God. Hello. Praise God. Odene ba bibia okasa fredia na awrade aye o. Pastor, good evening. Kasa menti o ho. Good evening kasa na hwefo na tie fo tie dia na awrade aye. Na kasa feta kwa. Enna ya na menhwe mu program na me from Mate sabre dia ye di adanse awane enti obi anyame aye bia ma no. Praise God. Hello. Hello, Papa. Hello. Odin baby okasa free o. Pastor, official kasa mu. Praise God. Praise God, Papa. Hello, Odin Papa. baby okasa free. Papa Mpato.
Menti ho TV and as a radio no so dum radio na TV and council so papa me na no pe wo ba e so wa o ko pa ya ba ba ka se de papa e ba ba ro o ko de ba da e ko na ni ajo allo papa casamenti ho aha e ko o ko pa ya ba da ba o ko ma me no so me ko no e hwe na wusira so e na Bien le radia ye. Me no man shi na na dipiti ni kuru so e dia so na na do ko papa ya bi ayo ma tu mi ni kuru e ke pa ya ti e bro nya da. Hallelujah. Hallelujah. Die radia ye mo frepa na maka die radia ye. Praise God. Hallelujah. Odini baby o kasa free ma oneso. Ne kasa free aguna swedro. Aguna swedro. But Monday you be a Tuesday, Bianca, Bibia, and Yana Bompoma. No friend, I say, like my young, Oman didn't see season something a meadum, Obon Payina, Minum Dino. If we Tuesday coin, I mean, what come on in our call? Oh, hallelujah. May the odos who call yes mojem. Obisu na koma yane ya oti ono so na koma nan call yes to them. Amen. Also so obetimi abaso. Bishop, good evening. Good evening. Odini baby okasa free. Bishop, Ebradi Shirao, Ebradi Nyokase. Amen. Onto adum kwa adum. Amen. Bishop, Bear to Islam and start Sumpa FM program or TV so. Now, Bobompire was the infant into so, I have so to so, and we are so myself from Namakuma, a bombsa, 2 years ago. Akuma bombsa, my co hospital, my go chat, a scan be beer, so still not the Ayami and Ayami. But we know started by boy, I didn't want them so. Ama, see Akumano, a bought no mammy. Hallelujah. Hallelujah. Ready. And I'm so busy. Yadibu be a woman pay me do dos ko Yesu mojem. Jesus. Nyankopon to yarena se wo Yesu demo. Amen. Praise God. Praise God. Praise God. Yanton kan wo fie ha. A bit of voice notes na ba yentie de Awurade aye. Because every get a catch, made my dance and I ready. Co training Kapa, every day me be a riba, I no. Minister T say, me join this either or sober. Yamiado, and soon any inching on Yamiado. I used to make also very severe and tell Yamiado. Things are not me feeling, no. To say Yamiado, meaning about form. Amen. The man I am a Cassidy Swami. Bishop Gremopa, Meti, Mentiapo, who diabetes impression and say, Hammy, and to record it, not at me. Okay, the name, Akuma, intimation would be a name of Bompa, Tremopa, and son, Extremo, so is it now? Mingo, Uncle, you know, never Bompire, some no cock, Mebano, maybe be an ampa, and I'm a boy. And there's some report on the police be bien. Hallelujah. Amen. Praise God. Odini and I may from my to the mammy. The batch of me a cock. Now, catalyst me and idea for I in what. Hallelujah. Amen. Praise God. Hallelujah. Oh, tia dance. Oh, tia sit that our empire. You're born a few years. We tia nyamia some ya. Oh, tia dance. Amen. Eh, no, free na. Diana radia ye. Hello. Hello, Dini baby okase free na. Diana radia ye. Sankore. What's the Diana radia you?
Dear Naradi aye. Men so eya mutie mo ho ma montie mo ho mutie mo ho a mo ma ye feedback yentimi nyina so praise God. Hello odene baby okasa free o ma oneso na hwefo ne tie fotie o papa. Hello Kasa papa. Papa Patrick, Patrick, yentime and no kasa otio home. See thou for Christ, and made them me their dance. I dance in the punctured a what, and now a doors mechanism. Let me say, it is cedar. Now, cedar, me start a boy and fancy and chakwanch me because maybe mammy did for banty or more tell you soon, Chaba, made a man of my and cost. Inti me used be in a boy me. Yes, I'm a Juma Sumner, a car crabat, meaning say, see the Yamebe. Now, my sister will US or Jarry. Or their call hospital one man then and call. Until one day, no papa empire me see the memory say ya. Ama made me sister picture too sooner, me chin woman. A dear chin, not Yaria a hand, or friend say, a day, here and the corner so says often a yasorin. Be free with an asuna, ye bomb pie me boo shell. Tell no sooner than Yamia Sapa say. Yamenam papa swama yam piebon, Ajiminian. And last week, midnight, yes, we be the sciatica, yabon pine yaminate to media calls at yes, we be the trambo, trauma in the room. Still, I didn't uncle. Just say, yabon pine, I mean, soon, we plan a drum in Timina. See, we are naming soon up a precious with the Biaman so. Medical reviews tell me name to me. True by one kakanga crenosuna yado Emma and Osminaino. Atromi, I see article dim Atromi and Osmith. Amen. Now we the Emra near Bompayana, Papa Bompire was saying Fabis a day and two radin. Na a ye be woman in my mebeko ye miniska. Na me bunya mempai and ran by me and homeboy. The story and pay. Oh. Me do for be ascending Miss Casse. Me febinya day and queen. Me tenyamia si bebre. Sunday me bar for dear war. No more your life and me genasu etibi. Me tenyamia si bebre. Senya me. And now sida hour so abba. Hallelujah, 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 hallelujah. Utie onyankopon eye. Ede manya mema. Also nyankopon ba ya wo de na ma. Oben so for 12 years. For 12 years so. For 12 years this dance ye we pay be bon pie. Uti dance we pay ye be bon pie. Is Abaka Seford Cedar for Christ and also for using is Abaka Seford Marketing. Also for another so with dancing, my dancing and Mancasa met with dancing with and my dancing that the last month I start today. We should program me and I mean the way you baby today cry last month I'm sharing also for we can move back. We are single mother. Now, Mamma Bambo 12 years. Also for we doing my Miss Raka. Two women said, aha, ma hospital, na dinner, this is still in some banana. Na Mr. Temisha, we had in CCTV to them at Emma direction. Also, my other madden. My second time I made into studio, I made one man and I did be allowed me, ma. Take ma made him go hospital and send me in Madapono. To say Uncle Pond and see your addition, which I mean, ma. Or now be allowed me more, maybe I'm sure. Also for in a madam Tankasa. Also for last month, I made the madam.
onye 2 days pe mesan gye nsu si do na menom da meka da masama no adechi mesan ye bio so for only 2 days pe me hwenda me bu minsa on was some so for advance we do stand can meeting that sana jinchina kwanche ba 12 years Ashafo netiefo Nyankopon hyira opi amen medika ka kyerɛ sɛ Onyankopon ɔyɛ yɛboafo Nyankopon ɔmpaw baabi bi abrabɔ na duru bia Onyankopon ɛbɛboa wo yes na tie ɛnɛ nyame asɛm tiewa na yɛnyina so na yɛmfa mmɔ mpae ɛnɛ deɛ me no ka ho asɛm ɛyɛ God faithfulness in helping Onyankopon no kuredi a ɔde boa nipa Nyankopon yɛ nokwafo sɛ wahyɛ me no mienu bɔ sɛ ɔbɛboa yɛn yɛnhwɛ Exodus chapter 14 verse 14 yɛmra no copy mesra mo na nkontentem na yɛne ahwɛfo mo mpae kɛseɛ mienu Exodus chapter 14 verse number 14 adanse mo a mo fra ne nyina yɛntime mpeke bio enti momfa mo adanse na ɛmfa ɛyɛ voice note no mmra na yɛbɛbɔ ama mo mo so mo fra na mo pɛsɛ mo di adanse na mo tie mo ho ne nyina mo fa nkyɛ yɛn na nya boapaye yɛnte mo ka mo tie mo ho enti mo nhwɛ na next time mo matime akasa bra mo ntie mo ho yɛnte Exodus chapter 14 verse 14 Awurade bɛko ama mo ɔse Awurade Nyankopɔn bɛko ama na mo de monye ko na wo de yekom amen onyame kasa kyerɛ yɛ gyan ɔko ya na sɛ wanko ɔko Pharaoh ni dom ɔyɛ ɔnde enti wo a atamfo atwa ho ahyia na yɛ wo sɛ anidaso asa no yɛ wo dom barima bi a ɔkoma ne ba ɔkoma ne man ɔkoma nyame bɛko ama ɛyɛ wo sɛ baabi aduru no ɛnyɛ yie biom mɛsɛ Nyankopɔn ɔbɛko ama yɛntie Isaiah chapter 41 verse 13 Odifo Isaiah ngoma etie aduanan baako chichemu eye edu enan ensuro aboa Jacob ene mu Israel ma ene Israel wa wo hwe me nyina nyame ma nyina o se mensuro me a meboa wo Nyankopon se ono obi se me ni aboafo bia Nyankopon se ono Nyankopon na beboa wo nipa solieti aw ahinya bia solieti aw ebusua pama solieti aw ebusua no me solieti aw nipa solieti aw kabra chechefo solieti aw nipa bodefo solieti aw Nyankopon se mensuro no ono Nyankopon na obeboa wo Awurade na ɔkan ye Onyankopon na aka na wogefo ne Israel konkron ogefo wa wo hweme ogefo ne Israel konkron ni efri sabre ko sisa fi be kwa wie Nyankopon so obeboa Nyankopon ne ade ni suban ba ko ne se oboa nipa oboa ne ma yamra na kakakra bi ye bompa ye mienu for documents won so sisa wotiti adanse ne bi mpa ye di kan ye the weekends ye share radensa yes rade se weekends ye mu bebre ye betu kwan ye betu ka bo ya oba ukunu unua waboafo weekends nyame mbo obibia ho ban ye obibia ho ma asem obonefo ne hihwe ye biara weekends rade panguma yes fa weekends ne share radensa Sir, and I bought adanse na otie bi obi se ne nua kidney ensuo keke onoma na doctor said kidney failure se so mo ko twa scan aba obi se for 12 years
opese onya ne mense se emma onum nsuo no na bebi da ne yem okọ hospital yese ose aba ye hwe bebi amanfo fro bi se ye nto na ade nsuo ne keke obi se enkyene ye bompa ye se ye so yakoma so ade we ye bose na wotwe boso me nyame so ma ya dance se ya wo se ye yade se ye dwuma sem bi wa no bompa ye se ye in the name of Jesus. Obi a wo hweme a wo tie me. Me jesi da awa so fra dance amount. Wo Yesu dem. Ayare santo so. Amen. Wadwuma sem nya yi. Amen. Me ma ho ban. Amen. Da ye boni bi a waso me de Yesu de twam. Amen. Me fra dance amount. Amen. Koma so ade na emremu. Also tia dance. Amen. Tia dance. Amen. Tia dance. Amen. Tia dance. Amen. Amen 3 times. Amen. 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 Pega onsu me no bompai. Insu na manfo di ho dance no. Me bompai so bia wa pega ni insu bia. Insu ne na ne miracle water. Oh Jesus. And na the blood of Jesus. Amen. And na ne Yesu moja. Insu na ne yare biara wodi anything enane yare na chiwade. Amen. Who yusu insu di odi beye bia fa dance wo Yesu dem. Yesu me fra dance go documents na so ya me favor entoso a dance entoso wo Yesu dem. Amen. Amen. Sabre yemre na so o hwe screen anima ya numbers 3 enegu ho me de 1 hour is 10 to 11 mon so mo pese me ne mo bom paye na sabre me frɛ fidie so pɛ obetimi afrɛ na me no abom paye wa na wo frɛ pese oni me din kom sabre na me frɛ fidie so a obetimi aka wasama akyerɛ me numbers na ɛyɛ 3 de kan ɛyɛ WhatsApp de to so me no yɛ WhatsApp ofrɛ na ɛso yɛ hye obetimi de o voicemail abana se voice note 0557 0557 000 967 967 0557 0557 000 967 0557 30 90 80 0557 30 90 80 no me chato 0553 0553 53 53 53 89 0553 53 89 Nyame nhyira opi koso anahwa Sumpa TV netie Sumpa Radio menyi wa fidie ne mfiri ho na obeye nhyira Nyame ya adoma edadwoada yebese yehia na dadwoada na mese mebom paye agu oyeso Bechina nyame asem so James chapter 5 verse 14 so nyame ya dom so ahye no so papa pasa ochena wo mbera anopa 6:30 fa wa fidie ne to na hwa sori dem wona omone me bompaye wona oti masema dance yo omudie won so nyame be ya ode na ama nyankopon hira onye okesi Yesu ama eye kwesi ada so live service no ebekoso eya nopa 10:30 to 12 o'clock nyame nhyira na onye okese bye bye Sumpa FM and TV. Sumpa TV.